ka fia fedie wo bedru fia wo bi ehunu de ye asebre asmani so kire mi oh chirikra maame na da hoi atoye mu akra na wati na nanom ensiedom ebusuafo se wo adwen ho asem no won monte ase kire se maame no wan kire se bia wo yade anasa me ho ba bi ya me ya wo hwe no na ne ho odem pa enti won monte ase se okotwa ne ba ne twatia ba ye no a wati me ebuahwe ne wati na nanom ensiedom eno nti wo mo de omususu pa se ahohonsam bi ebonsa ensemi mom ochiame awo asenda Dawomako ochiame kwaku boaten wone akomakase edi nkomo woman say ya for ase no okotwa ne ba be ma no ne kwati nti ona kasempo se no ho ye de pa anya de akoma FM 87.9 kumasi nti ni yati say ya for ase no wewu ya confirmation service say obia moyen one zero two zero obia fa moyen na akura no say we 2 months pe onim obi bia agise abrofo aduane mpo na ye de amanma wadi ma nti yes adofo say matwe no edi oma yemwa na pay anape omo de kraba say what the anufuru mana onum asano de mu onwurem papa ko twa ne ba twatia me dem se twatia o papa na ka de ka ho me manka no so ko twa ne tote o se omo hia ayi emu asa kwada no se kuroketo mu asem na akwada no so no fusuo boso mienu de na obetimi aboa no fusuo me ni bi me de ne mu awe dadada mitwa mba no fom frisia bedu ne akire nie emu aba no na ne ye so be yi amene ha dwene pa so ahono edi chiame ana ate yese wakasa chiame kwaku boa ben ha ana chase wode nsemi mu ahodwiri sam ni mu amane bom eto akoma kase enim na abusuafo ani adofo ne agyamfo a wo mo se asemu adi a wo mo dwene ho a wo mo nte ase no wo mo sesesi ade atokodo ani braba pa na msa kwada no wodidi pa enye ye no fusuo no anya san so agise kokomo ne chance mu nuane sika ne wo enoti adofo enye won mo emwa 87.9 kumasi friend shape Dawomako man won so me fu won fa mam na mo fa hwa abofre na abofre onyi no mbre na busom ye ni maame ye ni papa ye maame ya ndede me ni pa ko ba na maame na nya bi edi so pe ma ni je se ma je akwala na nso ma je akwala no e ka me ho na bile yi maame no po onya aduane wadi because akwala wo bia yi na ni ama maame ka me ni nkwa ye hwa maame we ni nso a wo ketwa nti me na me koba na maame no en omoma ka nya bi edi kuta nkwala na a me hwo akoma FM 87.9 kumasi asam ayed amame hunya meka misatofo cho hadia ebi atu ye bebre se me am se peni na odede ma Oba Facebook ne so akwada na maame kwatwa ne twatia no na oda sam so wona nansa so se so wanyo ye ne yabobo no obesu ma ne ho ka sei o se wona onyanko beja akwada so ne maye nan we de kwaji bi ka ho nwanwo e bia na yade na nipa banga se ni ahodi obi na yade hyehye ne ho so dade o mo am betimi aboa no so kwa mo di sie ehwe se betimi de akwabu betimi aboa no ma yaso ati na emu oya ye kan se no ntina na bia ye kan oba Facebook page ni so a ebe mo anya a clear view of ne ye kan nyina so hu emu oya na on se awia no ye de tudwa se abrante bi ye fan se kwabena pe wonya 32 years ono ankasa no fa ase no mienu ya ba ko anya